Yeremia ti aduanan kono. Ammon madie. Se Awurade sie nie. Israel ni mabani. Anase oni odedini. Enamde nso na makam di ade Gad. Na ne manfo tete ne nkuro mu. Eno nti hwe. Nabi reba Awurade asem nie. Samama Ammon makuro raba no ate okon mu osebo. Na adane nkunkum abokuyo. Na wode ogya ahye ehun nkurowa. Na Israel adina didifo ade Awurade na osie. Hesbon twagyaadwo na wasai ai. Raba mama montiem mumfra ayituma ntwaadwo na munchinchini afasuo no ntem. Na Malkam rekotu kuromu na sofo ne mapon mabom kɔ. Adan na wohyehyɛ wo ho monhwa no ho. Ubonhwa no sene kɔ. Obaba ochirisan ni a wode wo ho to wakorade so ka sɛ hwan na obeba me so no. Hwɛ mede ehu befiri wɔn a watwa wo ho ahyia nyinaa nkyɛn aba wo so. Awurade asafo Awurade asɛm nie. Na wasunsum mo maako atwene a biara remoa adwanefo ano. Na ɛno akiri no mede Ammon ma no mum besane ababio Awurade asɛm nie. Edom de sɛ asafo Awurade sie nie. Nyansa biara ni timan bio. Afutu abonhunumufo wahwie wɔn nyansa agu. Munwane monane mo akyi. Monkɔtena de emu dɔ hɔ. De damfo na mede Esau sɛ yɛbɛba ne so. Bra mɛba mabɛtwe na so no. Sɛ bobe abatefo ba wo so a, wɔrenya wo mpɛpɛ. Sɛ anadwo akromfo ba a, ɔbɛsɛe de ɛbɛso wɔn. Na me de mama Esau ho ada hɔ. Mayi na huntade adi. Na ɔrentumi nkura ne ho. Wasɛe na sefo ne nuanom ne na fifamfo na oni hɔ bio. Gya wonwisia hɔ. Me na mɛgye wɔn kwa. Na wakunafo nso ma wɔmfa wɔn ho nto me so. Na sɛ Awurade sie nie. Hwɛ, wɔn a ɛmfata wɔn sɛ ɔbɛnom kuruwa no. Numara na wɔnom. Na wo de wobɛfa wo ho sɔn adi. Wɔremfa wo ho sɔn ni. Na mmom numara na wobɛnom. Na maka me ho ntam Awurade asɛm nie. Sɛ Bosra bɛdane ahodwirideɛ. Nsopa amanfo ne nnome. Na ne nkuro nyinaa ayɛ daa amanfo. Mate Awurade anum nsɛm. Na wasoma obofo ma wakɔ amanaman mu sɛ momoaboa mo anomra ne so na monsɔre mɛko. Na hwɛ ma yɛwo amanaman mu ketewa ma wabu animtie nipa mu. Wahidia ne wakoma ahantan adaadaa wo. Wo a wote obotan tokuro mu. Wo a wote nkoko a ekron so. Sɛ woyɛ ubuo sorosoro sɛ ɔkɔdeɛ mpo a ɛhɔ ara na meyi wo afiri asifam. Awurade asɛm nie. Na Edom bɛdane amanfo obiara a obetwam ho no. Ne bɔno nyina nti ne ho bedwiri no na wabɔhwerema hwehwe sɛdeɛ Sodom ne Gomora ne ɛho nkuro butuye no. Awurade asɛm nie. Obiara rentena hɔ na onipa ba biara renyɛ hɔhɔho. Hwɛ ɔforo sɛ gyata firi Yordan kwaye no mu reba tena bea a ɛwɔ hɔ daa no so. Na mɛma wɔde dwane afiri hɔ amonom. Na deɛ wayi no no ɔno na mede no besi so. Na hwan na ɔte sɛ me? Na hwan na obehyia me? Na hwan ne odwanhwɛfo a obetumi agyina m'anim? Enti muntie Awurade agyina watu no Edom ho. Ne tirimupo a wabɔ no temanfo ho no. Ampara wɔbɛtwe wɔn sɛ anwan mu nkuma akɔ. Ampara wɔn ho bɛyɛ wɔn tenabea ahodwiri. Wɔn ahwe ase gyegyeegye nti asase wo so. Agyaadwo a wotwa no wɔte nka epokɔkɔ ano tɔn. Hwɛ ɔforo sɛ ɔkɔdeɛ retu aba na ɔtrɛ ne ntaban mu bɔsra so. Na ɛda no Edom no mmarima akoma bɛyɛ sɛ ɔba a ɔda ahohiahia mu akoma. Damascus de wakum Hamat ne Arpad aniwuo efiri sɛ wate asɛmɔne bi. Wɔn akoma atu apumu ahuru entumi nye kom. Damascus ahodwo adane ne ho rebedwane nketenkete akye no ahohiahia ne ya akuta no sɛ ɔbaawofo. Ayeyie kuro ma ho sepe kuro no sɛdeɛ wasi agya no afa. Enti emumrante bɛtotɔ mmoro no so na ɛda no ara watwitwa na kofofo nyinaa agu. Asafo Awurade asɛm nie. Na meso Damascus fasuo mu gya na ahyeben hadadaban afefe no. Keda ne Hasor ahini a Babel ne Nebukadreza sɛ no de nie. Sɛ Awurade sie nie, monsɔre ntu Keda so sa na monsɛe apuefo. Wɔn tomadan ne wɔn nwan wɔbɛfa. Wɔn kuntu ne wɔn nneɔma ne wɔn yoma wɔbɛtase akɔ. Na wateam aka akyerɛ wɔn sɛ ehu wɔ afa nyinaa. Munwane montu mrikaden monkɔtena de emu dɔ hɔ. Mo a mote Hasor Awurade asɛm nie.
Na babahene Nebukadnezar atu mu tiri so agyina, na wapam mo ho apam. Monsɔre ntu ɔman a wɔn ho dwo a wɔte hɔ dwoodwoo no so sa. Awurade asɛm nie. Wonni apono ne akyire adaban. Wɔn nko ara na wɔte hɔ. Na wɔn yoma bɛyɛ fomfa adeɛ, na wɔn mmoakuo dodoɔ ayɛ asadeɛ. Na mɛbɔ wɔn a wɔayi wɔn bɔgye sɛ putuo apete mframa nyinaa mu. Na mede wɔn sɛyɛ afiri afa nyinaa ba wɔn so. Awurade asɛm nie. Na Hasor bɛdane habɔdɔm tenabea ne daa amanfo. Obiara rentena hɔ, na onipa ba biara renyɛ mu hɔhoɔ. Awurade asɛm baa odiyifoɔ Yeremia nkyɛn Elam ho. Yudahene Sedekia ahenni mfitiaseɛ sɛ Asafo Awurade sie nie. Hwɛ, merebubu Elam tadua, wɔn maniyɛ ade titire mu. Na mede mframa nan bɛfiri ɔsoro afanan aba Elam so, na mabɔ wɔn apete mframa yi nyinaa mu. Na ɔman biara ni hɔ a Elam adam fikyiri ma hɔ. Na mɛma Elam akoma atu, wɔn atamfo ne wɔn a wɔrepɛ wɔn aku wɔn no anim. Na mede mmusuo a ɛyɛ mabufuo mu gya bɛba wɔn so. Awurade asɛm nie. Na mama afena ati wɔn akosi sɛ mewie wɔn yɔ. Na mede madwa besi Elam, na mama ɔhene ne mmapɔnma ayera hɔ. Awurade asɛm nie. Nanso na edi akyire no mu no, mede Elam nomum bɛsan aba. Awurade asɛm nie.